Kaka mi ampo kwa mwasi anansi. Kenkan yo, Kenkan. Kenkan yo, Kenkan. Mitro kaka mi o, minro kaka mi o. Kaka mi ampo kwa mwasi anansi o. Adom sesre kusi anansi munomfwe. Anansi munomfwe. Anansi munomfwe. Anansi munomfwe anansi o. Mitro kakamio, minro kakamio. Kakamio po kwa mwasi ananzio. Mitro kakamio, minro kakamio. Kakamio po kwa mwasi ananzio. Adom sesre kusi anansi munomfwe. Anansi munomfwe. Anansi munomfwe. Anansi munomfwe anansi o. Anazio Adom 106.3 FM Sunie enenso awurade adawroma wode yankwa fam yen megidi se ho ye sa wonya me pa bo nyina ne se bibia enkoye bia na awurade wo ma ne nkoye se abawo no ha wa awurade ma wonsan kan de wode ye adwuma ahode na enni ho fa kwa awurade anim wo mpaebom megidi sa wode gidie tacha awurade Wobetie usufre no waya ma wo no wakoma toyem ugidia no wagiso amen dwumadie ye kenkan me e wadom 106.3 FM so na enwuma ye didi dwuma eye enansu biu opanyini BO amoako ana obi amoako ni nyina si ho a won na tintie me nemom Bureau of Ghana Languages ena womonso eboaye ema nwoma ne ba bonte omukuro ye kutayasene se nwoma na opeso tintima abomodin asa obekọ omakacho mbeboa wo watintima wi opeso sakra mu e de kokasa hudo mu a eno so omobeboa wo amanatimi abamu afọ obi adwuma opeso de ne kọ baabi wonte wokasa no obeden watimi aye adwuma na mana yeye ekoba ne sa bonsa akwate se hoho a wakọ baabi ase wo ani akese na so ehunu hwe fa ne kwai ne enche ne kasa kro no na dwumadi a wokudi atimi awiemu die Kropon mu heya in a Bureau of Ghana Languages wo mobata na ne okupie mu 37 Military Hospital and Chipe Community Youth Center ne nchen na Bureau of Ghana Languages wo mo kwai na afie no mo ntokese na no ma enkoyi emfama wo me ne kuta yasene ema kenkan dwumadi ye de ebro wo medin e di obidum bie kwaku edu komedwumadie me na medi ho chiame na san akwa ene boye chidom aboya donten na dwumadie na nkasa de opanyine Abdullahi Awudu general manager papa bi wonu ne si na battery so ene Tigo Joshua programs manager wonu so kutamu den Topa multimedia ese opeso ye radio opeso ye TV bibia fa media on say camera light scoring and answer sound effect bibia peso ye bia se media adwene ba otirimu nko ande a ba bia also do ani twa Topa multimedia Zongo Junction Kaneshi eho eno muwo na Topma multimedia number na fi yakwa ntentem ti Topma multimedia bomode a sababia wo bia no betimi afrom ade ehu hia pa wo mbeboa wo amwani so ade hu no na etimi abem number no 0244 022778 0244 022778 abadwafo atenase ewa ha mezaka ofekisi ewa ha over Hona mu boko de mpacho mama afidi ayi nemra from kakra ma ofana na wotwese ne de ntimi anhia menim sana na wani abre apejafo ho na akra nso ba akra nso bo adwuma akra bo adwuma Japan akra bo adwuma pa yedase mu akwa abanso nana woja nso ha nana akra hona mu boko de they say the was is na Japan de okona kata America
Ofenti masesa mechero. So usravede wa baba. Ofenti. Masesa mechero. Asem. Kwa mikaso ofanka o mabiomu. O ka so I am so call time kakra na. Debi o ka so ofa mabio say. I am person beba. Just ofa ba na ho hihiro. Of a woman na pressure basi. Nana emu akwa babio. Yes, aka pastor Ebo Wilson enso agumuata kwa Church of Christ eho ena wo free a wo baye. Itina se enye nkran yo. Efifi mantem ton pastor akwaba. Ya nia. Na honemu bokọ de. Eja na Adom. Ya dai huase, ya dai huase. Ye cha agumuata kwa fu nyina samu akwaba biu. Na yenkọ na yenkọ hwe ene de na ekọ social wo Facebook. Nane Joko Adawromanti radio TV de bia ya catch mo Kenkan me fo adwenche to ye be Kenkan e de amawo na wonim dada se enne Kenkan me dwumadie ni nyina efa ekuro a ye friend se Sawachi ehwo no panyina ye friend se eja kwakudi ewuo wona ne yire enu abana wo mote wo mo pe ba wo ma nya bi kwa bisa na Awurade adomomunya bi ntom to ne dimbrinya se yase adi school ba Sawachi enu abena se da wo mane ba ne nkobi na wotwe mu ye hwe ho nsem wo mu chocho din enu abena mane ba na kwa akosi na enei wo be mane ba na chwo ni din school yi wo be kobi ana se wo mane nko yese emre ene nkrabia ne be kire ene ye munwem ne yemfa ene de ne mro ye wia se de abedwafo ha ye bedi nkomo ne yesua de ye be makwan na so afre no akyere wadwene de afa ho enti ye nkomra na afi adesua de ewum no ye nyina ye mbisua Kenkan yo, Kenkan. Kenkan yo, Kenkan. Kenkan yo, Kenkan. Adom FM. Eno abnahwa na Kofi ya tene 20 omwana no so e kontem se ha Kofi brenya enti sana wo champagne afi minim so wo kohwe wo fidie no ada na wo champagne afi hwehwe obo no ana na ye die won twere ni din fe osi ni ho ni wofa enim ho hwe wo fi mi twere ni din e de na kosuku na e ka ba hwan na betua ana fe hwan na me kobo no amane eno ema ono no enhaw na me ye master no emofra sabe wa ofu ni sika no aban na asori boa enne mesra mo a moma wose emfiri afomumbra ansa na mo baba betwere ni din e de na kodi amode ne kwa mo betwere master me se twere ni din twere ni din sa wose kwa afuom na kokohwe asipra hwan na be ma no so ana hwan na de ne beba fie master me se de meka enetie me se twere abofra ni din me se yebetie emba no anu asem nko ade a enke yenya abofra no ba akokora sesei yeni okrachi ni biara ewo yekrum ha se wo pobi manato krata anu kra wunya age se wo de ko akruja yebebo modene yenya akrachefo ni bi ewo yekrum ha na mu hwehwe bia emofra eye na wo se wachi krom ha menkoa na mahuna mane na na chiame na nkampada meka asem ba ko kire mami Debi maseta aha wa bei entie emana no ne yen yebeka na tie Ochiami eka asa pe na master etwe pen se otwere Kofi brenya din nanso odwere ho ehunu se esese wo hunu abofra no se ana ni wofa ansa nanso Ochiami ehye no a ema otwere Kofi din ansa na ofiri wakono masita eka kire Kofi se osore anopa biara omra himfie nana ene ne mpanimfo ayo mfam dia edikan die na aka bio ene se awofo no so ebehwe ema mofra watwe won di no nyina akosuku daada Kofi brenya suku kro eno abra agem ene ne kunu agya kwaku di awuo edi Kofi suku kro no ho ya bibri enam se Kofi eye begina no nti na osusu se wonyi ehu musuo ansa na okosuku no a obewu ade ebechi ama mofra no akosuku no
agya di awuo ekohunu maseta ene no ekasae akire no obo ne yere amane ade echi anopano a ena enu abena esori esi kwan so se okobisa school kro no so opesika kakra ebone ntuma no ede ensanfufuo donto esi nitiri so wono nko a ena na okro ekwan no ebeye akwansini nsia ani akiri okro no nyina na okasakasa na ye die asembe nkrani meti ho na ma brewi asise ma wo mamu du omu nyina hyehyɛ fom oba ba ko a nanom ene nsamanfo de ne dum nso a odi be mfie dunan ena no wo fachuma sibe fa no kotena ne nkyɛn ema wo kɔka no a owuye senye nyame na nke patae a kame bodamu yi enanso oba kwen amani de nanimu ena omanfo de omosem ebetata no yi ochina nko mikoka ho bibia na tim menka hwe na de agabum konfo beka no eno ena metie anya sakura medinu ebeka komane nana jabum konfo se wonsom no na se onyini a makwa akofama ade se na asamasa eno abena ede kasa tentene saa ekuduru jabum krum wonim de wo fanti wo emisa obiara wotra afibubua no beye enan pe ena woduru abosumfie ho na eda no eye dabone nipa egu efie no benkum ene nifa eso manyina oto nani ohwese na damfo adwodon kote ho wose bana enti se na wo ba ha no no o adwoa adi mbom se wo ba wankra me ba ho se me be krawo ena ye den sama mbeto ena wodi akire gya hwan emom me ba na obi eni ho na okunu kwa ekusu ni ho eno abena esoe ne nsano si ho me de pindo amentena se na abena umpe de medwa bi mbetena so adwoa na ni penti se die mikonye edwa we he ye di abana ya ba ntami onyame pa ye benya kwan ntem na adwoa obosofo baka ho no na ye die oda bisa anka nipa yi eda so tete ho oshaboso dan ni mu ya edin endie ye benya kwan ntem ampa we de ye nche kra ye free hako wogusu edin komono a ena instrumankwa ba ku befre adwadonko okoba ya ena ofro so ebefre enu abra oduru apunwa no ano pe ena wowrowro ne namu mpaboa egu ho owura mu no obonimu ase echi ase obosofo no ede kasa bi eje no sese ati ehuru tata ho obosofo no ede biribi atare ne bo na ne ho ewoso etese de akom asini so no nanso na akom no enya nsini so papa ne chiame no nso eyi na no ekire no abena se awo ose ojewoso na obisa wo se ho tesen nana wadawro ma me kontron ho saa otata ho ontata ho da den na say sanka ho nya ontumi ntutu nan pan emba ha
tana roro okwanso ode Obatan asi ha se die boko na ekwanso e eno abena esane na bosomu eyi sika beye empesoa aduasanum egu ho osan de nkosua miensa eka ho osore ekopagya ensa no so ebeka ho afi obunkotodwe eka se Nana, okwanso de boko. Wa wuni mablabo. Efise me baba ne ka baabi no. Wa boma no oba se, oba ko aka idie. Si ehwe ne yi a, obesie me ne me kunu. Nanso wo se, emma yetirimu nya ye de pii. O se da ye bebisa ni tri eyi ni tri musuo. Sane ye be ya na nankom hye no ebebam. Afenso Nana share den say, Mema ye manu nkotena baby. Ana ye manu ntutu akwan basabasa. Na nsha na wakodi na chiriwade bi. Nanso ende yesi biribi di suku basa wachi. Na wadukro amu wachiro ni din say wombre bi. Ochina bi obehwe na wakotena baby akodi na chiriwade. Enti no ofa hompo mempese obekọ. Sa ba no koya okodi na chiriwade ema jebum da na aboatia efro no eka no man wuye nti na sani omanfo ani sibia bra bofre yafa no misrompo eno nti na mekunu se memba mbebisa so obema ho kwan ama wakobia na mo adariri ojejeje umuaje Nana se na mo na mo bano no mo bema no ako ana mo mpese mbema na akobi Nana na me di suku ye den enu ti na maba wo ho ebe ka kire wo no wona nano no ni a wo beka bia enu na ye betie okatavri antonsen jebru ati akosewa nadama antiabru eno abena ama ochiame no enyina no kura ono a etiase nanso oyedin etie chiame no eno abna Nana se ono ena ne nipa no Nana chiame se nana gya no kwan se onko a ono ena ne ba no meni me kunu de ye ni ho hwe ka ya beti ase ne ya manako embom sanka nana betumi adane akire nanko agya okora ka ba meni me kunu da pi meni atwuma sidie me ho hwe enhia no Matthew sukru wampa boy sapa mentre kolo mu yesa eni Matthew sukru wampa boy srepa wantule kolo mu yesa eni Nana se school no de ba no etise kuntunu ebua ho a na ehuhuro dew se upagu a na awodew efene a aba eni edi se suku fene aba momie ni na ebetwem sisia Nana noa ne nana akwisi asamwampo wabefa no akobi akwasi koko ede aduraba hona na ompedro Nana se oshira okuse onkodi obroni aduro ni bi Nana ene medawase Nana na wokoi edu dabone a ebeye den wabesomo tana ro onsiada Nana se oya akokọboa den kra obekọ denchira Onoa na obeba besum bibiara eba kiti enchekra na no ajo suku no kra onko ndu bebia na wajai ende Nana ma wonjai kra so obekọ akọne na memu ama wadi ninya ene so wajai kra sankeye ati akosiwa nimbra odada Nana se odie onko na ne sunsum ene ne kohan nyina ehye jeburum nsa omahwe enye ne nana no da aban de ye ne ntwe apo Nana ende jenfen egu Nana agye fom na ji kosuai efa prapra kofi ho sra miensan ene takui eye besinsika ochiame
agye ɛda ase ohwie nsa no bi egu kura mu ɛma obosomfo no saa bere deɛ na ne ho agyae wɔ soɔ ɔsɔre agyina hɔ eyi apayɛ sɛ Jabunu kwesi Kenkan yo. Abosoma yɛde ntɛm ɛne abotre ɛna nwen ntɛm soma ya yɛde ntɛm pie agya kyerɛ bufuo sa nanom abosomadwa ensa ɛyɛ munana ɛno abranagyem ana madawroma mama no obaako aban sɛ obofa abofra no akosuku yɛsrɛ mu munkitekita ne bɔkɔ na ɔkɔ hwe anya no monhwɛ no so na onyin na ɔbɛyɛ nipa kɛseɛ na wabrɛ mu ensa ɛne nkusuada nananom ensa o pia ohwie ensa no egu obosoma wɔde nkusua ɛne mogya aduo no tumu no so moamu ɔkɔnfo eno abena ɛde ne nkotodwe egu fam kan sɛ moni kasa nana wonana no ensu no ene ne yemu ade nyinaa ɛyɛ wo dia maame yewie twɛn kakra mema odi nsen bi na wahwɛ ne dudo ama no adware no ɛnanso dakoro bia onyare imprensa afi je motoi ɛya odi atete na poso nyina akosi ne moma so nyina odi sukuu no jai no onko hwe enye ne da okokoko so a obesan abafie oye subu enti ana oye we nasa no se wa anye no bribi enti ano ana se wa ma na chiwade bi endi a ene obenyini abaye nipa kese nana matieku medawase adawase a ensada ene nana mesre kwan ene ekwan da ho nananom abosom eni wanim na mofa wonko ebra eno abena ewie no na musubisafo no emufakɔ na wɔnom aka so egyegyina aboboa no ɛhɔ ɛpɛ kwan akowura abosondan no mu wɔkyekyere enunsina abosonfo no ɛde maa no ɛwɔ ne kahyire mu ɛde hyɛ n'akyi ɛtam na kakyetwa esi ne tiri wɔhyɛ hɔ no nyinaa na nadamfo adwoa dɔnkɔ ɛtwɛn no ɔbɛtɔ no ɛbɔ anan kɔe wɔkoro no nyinaa na ɔbɔ nkɔmɔ ɛfa sukuu no a ɛba sɛ wɔkyi no ho ɔkɔɔ kakra ɛna adwoa ebisa abena sɛ na abena ukobusa aso no jebum sesen adwoa ɔsi sukuu ne de ɛyɛkɔtɔbekum ma amane eni esan ko a na sɛme makofi kokra esua ne ba no ɔbɛba abɛfa na ade enti wodane ekyire de wɔyɛ ho nyankoma de nyinaa ma me enti na me kyere hɔ saa no Pitro kakamio minro kakamio kakamia mpo kwa mwasi anansio Pitro kakamio minro kakamio Adom 106.3 FM so eni yese akom eni nchirimu afe ni yahu adikudie nti a eno abena mpese ne ba ne befiri ne nkyɛn akɔ emamu maku du womu nyina kranana womkɔ enti akwada ne ye bagina ɔwɔ akyiwade a eni kwan so wɔde ne ho ka enti wɔpɛsɛ abere bia na ni di n'akyi na wɔkyena bi wankwankɔ de eni kwan so wɔyɛ essence wɔkɔ de eni kwan so wɔyɛ pɛ wɔno so beti so na da ne du baako yɛ na yɛ homra ye bedi nkomo ene ye wadisua bebresia. Do you want special rice? Special rice. Do you want that special rice? Food love is special rice. If what you're looking for is quality, delicious rice to satisfy the family. Food
Food Lovers Rice can give you all you need. Food Lovers Rice can give you all you need. Oh yeah, make all your dishes special. Food Lovers Rice is long grain, has the perfect perfume, and is great for jollof and all your favorite rice dishes. Food Lovers Special Fragrant Rice. Sisemu Nafili. This advertisement has been vetted and approved by the FDA. Jim FM. Adom 106.3 FM so ne mama kwa ba bio mo amohwe e wa bruchi Facebook phone nyina ye damase ye benya adaje na afi ya kenkan madwenche na wuja ki delali me wo sa wudi bia ba sanso e na wenso se friend Sarah Sarah nso o message e wa ha na messages ne do so ma me mra badwafo so ma me sha se free of us of akwa ba bio mejo so me do ye ka achiwade den yo achiwade no ye Bribia, tumia, utisha se, anase tumia, udi usono, adea ompe, anase unipe duana kasakurano, ibia na bribi oha, ohunamono empe, se udi saade kodono, anase kampa, na bibi fufrobi, dena hon abejimu, yefani se ubu oha, udi, tise, oya hwirea, na hon ekekano, na hon enti ahwire ne ye chiwade de ma nipedua no ene de potoka sem ye kan se allergies ensusu ewu ma na ye no ana ensusu ewu nia ye chiwade de ya na ye sunsu masem chiwade ne nyina ye sunsu mu de titiriu bi ho na oni te se aboa bi ebusua bebre ho a homo wo saa chiwade no na ebia aboa ne honam te se ye fa ne se ye papa no mo nkramofo aboa bi a eye wono machiwade osomo ne nyina mu no bibiara wo sa asomo no no woni sa aboa ne bi minim sa nipa ne bi ho a omo se ebusuam yen nwepreku yen nwekusie ebi mu so omu chinwa enti na se no ne achiwade no na achiwade ne bebre ho a na wo sentia ebaaye te se obi a oye ata ta enwi okusie ata ne tawia kono enikusie enena ase ya tuagum na kane no na achiwade kase pa e de masafo no enam se we wo bi ata anasa ata woye bosom bi de ma efe na abam ti na enese abam na yesuman suman a de bo sankoda no ho ban na abam no wode kusie ene oyata ene odwanten niwi odwan ne ko mu nwi tenten no na be ma no se nwi tenten wode ko mu za nwi no ene oyata nwi ene okusie ene wode ye abam no nti sa nyema we no eye titiri no kusie no ene oyata no eye ntafo achiwade nti obia na wachiwade dabi obi ha na wo nche tumi bia ase ana se gidie bi nti na onchi bibia ne ama ne chiri no de ono wonchi na sa de pana kana ya kan se watro na afi na wo ka jabum jabum no eye abosoma na wasa sotiti hona na ehu pa no bi ne jabum no abosoma no edoso na jabum no de ade na ema ehu yehu ni se obi kom jabum na bosom jabum na edu afia na wo ma obosom no aduane a wode onipa abodwe onipa ne jo no abodwe na nya nipa wawo di otiase ena wo wai na abodwe no na wode atosuma no so yato na pampam dabi o mentiase no ye bechew na ya chew sabre nipa nya na nkofo nya na enkoa nya na enti se bia okumba na woma ebe captives na ebe chichiro wo no wo head ayembi e wa himfie na sabosumfie ye yen ti se de yen aboa kokko na ha ye nipa ne bisi na yen kokko no bibia wo ho behia no na wo de ma ye saade nti obi a bakọ gi jabum no na to so de ene onipa abodwe ofa mesa ba ho na ehu ye pa mamenko pastor o mesa ba ho pastor akwa ba bio yen hwe oba Kristosumu a nyame o no ma bi a ohun se ye chiwade sa wo be gidi ni ani kwan sa wo ye emirbe etwem yankopon fa Israel de ne man na onam de Israel fo ba ye yin pastor nkonti na hona diban po
wɔdza wodi na wɔdza wondi because nyame mama wɔyɛ soronko na yɛbɛ kristosom mu no awurade asɛm kyerɛ hɛ dɛ wɔdze mpaebɔ atew biribiara ho ne dɛm nti sɛ pɛ dɛ ɛdi biribi not on the basis of faith but ebia mempɛ sei na mmom dɛ ɛbɛdi a yɛ bɔne de ano kyerɛsɛm no on Canada na sɛ woba kristosom mu a biribiara no yɛbɛka sɛ ɛyɛ akyiwade a wodi a ɛno no ɛbɛtumi agu ho fi wɔ kristo anim dabi na mmom dɛ meyɛ dzi kan aka no dɛ ma wɔfa kan no nyimpa biara wɔ kwan a wɔfa do by kɔkyɛ nti dɛ ɔpɛ na dɛ ɔmpɛ na nyɛnama nyinaa so na yɛdze ɔboa yɛn nti naturally ebia biribi mboa wa otwa dɛ hwɛ ne yɛ for example bra na misuara no ɔmo se ɔfa ne banku de nyaadza na menye gye ho but me force ya na abɔboam but obi so ha ontum nya na dam nti wɔnyankopɔn afam no dza ɔyɛ no bia ye na mo bia so wɔ ne purpose nti sɛ yehu ndam a obetum nti wo na wɔsa wɔhwɛ wo ho no wahu de boa wo ne de mo aduane wɔ midi a na ama meti pae me nti wɔkyena mentwe me ho mfiri wo ne mom nya sɛ bia bible mu no di we me ndi we sɛdeɛ ya na asom ahodoɔ bi ɛteɛ no ai magina we so asan aka de yɛwɔ baby hɔ yi de ɔyɛ dam mo ndi we ebia wo mogya dam mo ndi we sometimes no nyɛ dam da me nyina na ɔyɛ true it is not always true nti nyimpa nkasa no wɔ hɔ a hwɛ ne ɛbɛboa nyɛ de ayɛ dɛn ɛmboa because yankopɔn bɔ nipa biara soronko na namba biara so oye na ɔsan so wɔ no kwan nti ɔfa ne dɛ biribia ɔyɛ aduane ma nyimpa de awurade asɛm kyerɛ dɛ kristosom ne gyedi kyerɛ dɛ sɛ wankasa wogyedi na wadwene mu so adɔ nyame ma biribia ɛfata biara bɛtumi ayɛ dɛn ɛdi but secondary ade biara so abɛdi no ɔto yanko sintidua a ɔtwa dɛ hwɛ ne yie ɔwɔ nyɛ bɔn na so de ma ye sofo yi no bi beba na sabe baby amete wanfa owa antetem na sofo me ye me breakfast baba na say we de mayima respect me nyana wo krom hobio nti na say baby a wote no ene nkrofo a wo no wo nam no e wo sa wo de wo nyina ho adwendwen kwa wudi mansa na waka say oye we ntum ka say me wo jedi nti medi ni amepe but on the basis say ye kusum na ya mamra matinti wonyo hu da ma de dikura sabe ne die ne obu a wode ma no eso bete enna so bia na nye bone honhom mun kan tia mra mamemra nana so nana minia enna me no wo bebre ka pa yenhwe emra ye school ne yese de akwara na ekọ afa de yese ye kubisa ne tri ansa na nananom te ase amana kọ eti sa bisa no sankoma nko a kebe den edu betucha mama mene pa na mama na mo no tu no wa ya de papa so de how tai kan ebisa ho asem because aditi ameka sa ne say enani pa bebre ebisa o mun kontawa ade ne ha me ebisa bebre nti no ama nipa na brabo no ohu ni gira bia anaso ohu ni left and right ebisa o mun konti no obu akono wechi wade bi e wo no ho so what I say shede mami ye mami abra ye adamu otu no because one two akwa ko hu se ni bradon ebi okwa bibi beto no anase bibi nye de ento no say the make an waje but okwa ya na okoyi muso no wone ba no ho no say even though say emre no so awo mu time bi omudi nipa ye adwuma so what I say it da conform so he de onko school no say the make an waje ma say it no because emre no so now awo per se e fa kwala ni ye adwuma awo na nkasa be fa kwala enti no ka say akwara no on wankasa okwa obijai no sa what I say because time ewo emna wo ho say the make an watch ma say it no mama na nkwa ebisa na anka ebu na say mistake bi obi di nechi wode koka na ebe ha kwara no na ofa na opese oka bibi we mane mana eti yenhwe musuo na omu yiye no omu anyi musuo na ayeden musuo no so omu anyi musuo na onzo okwa ebisa no owie wo say yi musuye ede be mfaso ne bomu mfaso wo mbebre musuye no yi musuo a etumi masa bibi kra pese to a e parao so what I say do kono ntumi yede ento what I say eso hwe bi beto a ebe yi wefim kwan be ne faso yi sai musuo no oh ebu obetimi di ojan anasa akoko anasa kosua anasa bese bisifita anasa kokko mbere kekra etumi di yi musuo ni nyina ejina musukuro na wuyi no musukuro na wuyi no wo se musuo ni yi no egumo ahodo
ebu a yade ebu a yowuo eyowuo se otumi dia aboa edane ni panakra yetumi yesa mane ye pa mane ye sawadi ase aye no aboa ben ye no obetumi do dwan obetumi de ntwe aye na waje ni panankwa na odi aye saraka ya te se yesi bi mu kra de abro no ma sawadi ase ewo mu agodo bebe ebu na ebe ya obetumi di ngo kokọ ngo kokọ ya sawadi ase oda kokọ na so sawadi ase ya wonyema bi wo de beka ho me ncheche ni nyina mu a na da bi me ncheri nyina wadi ase na odi yi musuo no efi nipa no se ebu na be ye bi tata nipa na obefi nsu sese a obeja no ofa ma memra so na me ka chiwade na ho asem tete ho no na ade ye chiwade kese emma nipa nyina ne mpanyimfo nyina ne oba wako mfikyire oba wachiba enti na nananom si dan a yasi fie na wie no omu si fie ne ketwa baako dan ne ketwa baako wo dan na chi enti oba bi a wo sa fie no mu no se ba se onya o period na so ya na wa fie no mu akosa dan na wa fikyire ho no enti so bi ba bibi sa wasese na asomasi wo he a na eso okọ afikyire enti ho no okọ afikyire okọ afikyire ne hyase baaye makọ afikyire no okọ afikyire enti afikyire ne ye dan na yesi wo dan na chi eye me house no oti dan foforo ketwa eye one room pe e wo dan na chi ne ani nkyere efie no mu na edi enti na wo so obabu ne sanka wo se ye achiwade sabre no na abosom na edi wiase eso na abosom bia ni asaso so a onchi sa moja na fi aba ho aba no obosom bia achiwade eno no enti se eka bosom bia na so bia kwaje duro bia na duro no ye den se den kura wo de sa de no kampa na duro no asa duro no ye dwuma bio na mana tro enti sa se chuma no na ye duro kase emma so bosom binum esemi se ade na won so a wo bo ho ban a bi nkam no enti ma na nanom tumi ware dodo bu a na yiri miensa ne nan enti se ne yiri ba akokọ efikira na ka ba ko no so ehwe na se mienu no kura ko fikire bo mu kura se eka bia obetumi enti ene de ne sesan ye ene wo ba bu ne nsakura wo no aduane obi ton aduane nipa dodo todi wabu ne nsa enzo di gina ho ton oti aduane na ho eno eni susanso esusanso eni ho ne tiere se sa abosom na nam de ho to mo so kane no ene dodo na eni ho bio na fi ebinim so se na mini ana kana na oja kana obitumi yi musuo edi saade no sign na ho se mi sa mi yi se nyama hu so bi ko sa ahemfie no so mi sa mi yi se yare se bi efre be wi efre na jo bo mi sa mi yare enti obi so ewo bosom bi na so suma bi a o sa wo yi se ade no wen hu na akwakoto ana se ontabu ha otukwa ya onidi onto aduane bia minimo bi a otukwan a wode burudo ene nkyere ekọ eno ana obedi se na wotwe eno ana obedi enti nananom na wonante abonidi wonta nidi aduane kakra bi te se ewo eni kekire na obetukwan ya sabe na ka ni ho no se nana betukwan ya o ma na yire ye kekire ebura ya yam ebura wonche ebura na no asa yam na ye powder na te se Tom Brown no wode kekire no ne ewo no na otwekura na bi obetumi obako bia no ne aduane a obedi akwa aba nam bambo nti se obi kwaje aduro bia na ode saa moja na kana na aduro no nya dwuma biwo te wono na okon ewo ho enti bu ha no wadi aduro te se etu aduro na se sekan bi aduro se okodi sekan na aduro na se etu aduro na se wode sekan kasa moja ne bi na sekan na bo wa ebewo wodo ni nyina achi afei se mpo obi pese obi a wadi aduro no wode saa moja ne bi eka atu aboba tu aboba no wode moja ne bi ya aboba no na wode akoma tu no wote se dan etu be kun eti sade we na echiwade kase na ewiase edi wiase so nti nananmo echiwade kase no osi dan na oba no ko efikire ana se obi ba ne aka che ne se wabu ne nsa kese ye ma kwa ma nya de wo fie ho ifie ho dwuma bia wonka
Yebisa se Argentina doa eti ha eso wabu ne nsa. Ana okwa fichiri. Untumi nya da bi chese twi kasa ne bi se wabu ne nsa. Wabu ne nsa chese so nsa wonsa bu a untumi nya de. Untumi huru nkuku. Nti wabu ne nsa na se wonsa na bu. Eti untumi mfanya hwe. Nti ese o yare. Nti ko pe ba bi tena. Na omo ho de ne nya adwuma. Nana no mo. Kwan a omo fa so de kan nsem bi no odwene ho a wonte ase. So de be ya se onye obi a wani afia. Na se ebu be no no. Na be ba na bia papa ne gina fufuo so wo. Na ne yire na eka. Na baba wa no si ese kunya so wo nche ho ba bi. O na ne na mo ya de na adwa eti ho. So minya no wabu ne nsa. Na ne nsa ne ya. Ne nsa ne ya. Wapra. Ma mi ko pastor. So pastor. Yenhwe emra wo mo ko bosomfo no na wo mu bisa so ye ma ne nko school ma ye ma ne nko no bosomfo ne ka asem bi o se ye ne aban ntwe apo. Eto da bia na ye gidie bi nti na ye mpese be di mra so. Ye mpese be di enoma bia ye mfa COVID-19 yi enye mfa to ho. Yetimi etisi montene nkrofo di nkomo so nyaminti hwe nye nyaminti de abaya kan kra ye ni so nyaminti yenhwe batro ni mu a ebrebe na yetimi ka so wedi nyaminti na ase ya mana broso Onyankopon ono na ohye hin na emi bia betwem ko na eya hemfo na ya ban ne da minti Yankasa hen chosem no mpo omakwan de yemfa yide ma tuma okron o bible mu say yemfa anidie ma tuma okron na se wo mo ededa miamia ano sanete na Daniel so baka cha se Yankopon no si hin ona aso na otu hin nti na se aban no Yankopon ne pe yehwe COVID-19 se na esi bai na se aban de mre agu akwam de yendi do a Yankopon ne hihye se ubu na yimti a wabu Yankopon ayimitia ya wonso be bi mpo ha abato kra wonto but why abanji magiska na sa aban no so yobosoma na di niska na yabona azem na papa be ye di e charge the channel pan be free a ti na se o se ye di obuo ni di ma o se di obuo ne ene di e ma aban only say bi aban so metwa yamso mu na say tum na Yankopon odema ne papa o di tia Yankopon anode sabi kuno bokuya kra ya bosom yame na den hihye bia yame de aman a ofa yankasa hia setirim otware yediro na bra na ayi otie se COVID-19 yi ho asofo bi ba mountain be kasa e ma ase kasa ntwi bi ba mebi so na omokoye omo campaign na ye na ompese omo ka ye hye ebi mo chese nsensen bebribi wotie a wo ye sofo se sofo a woda doma no na abaya kasa ye fa ne se ne fa mo ye ho ban na so ka bibia ase ya akwa te se wo ya atwe ban de na awofom wo sign na wo hu no na me hu se campaign no ya ban ko no ye yankasa na ye hu jim na ko beden na maybe ankoyi se na ma bi ankoyi anasa yara no de kunani ma aban campaign na ye ne bra bese mbre duru yam ye ho ban a na sa waka se campaign ti won ti ase a na se wan kasa de how be ma ho na de ba ko so inde yara de se ye bi a bo surprise so ntina ma na nke ye bi na wan koten na rekwa na rekọ baby nti mususu de se na yara no esie ko gina no protocols aban de agwa kwan mu no eyembra na ohye manyimpa biara do tware yedid ne momi anwene de why wo campaign na wie fa kwa no even se campaign anade ndama ahoro wa ye ma botwem no kura atwem a ye bo ye ho ban wo mre odi yanyim mo sorry mudi so yedi super ediso ya kwa asora ye she nose mask and for instance gomata kwachata fries ba ho a ye fe mpo keke usan ya ban ne hyehye de obobo ne manfo ho ban se ya kai abra wo kai nwoma no ohen no bem and I was happy so we are here o se ihye wo manfo nkran na wo do ho ure school room na iye hyehye bi so obobo amanfo no ekọ ahemfo bi ma ndama akọrọ ya yoro ho fa da we are here atonton wasase yara wo manfo obefi wonsa nti se ye aban ana so do ohen no ajapada a wo da hye wonsa se ye yimpa se ya asase wo ho kwan se ebo ho ban ayada ma no so asudu wo ho yanya wa hai ye gemfa sa akwanya wesu ye won sore ni bi wo ho a efia da bi omo ye one night sa ye se sore ye hye 2 hours ti sa de wo kai se bible se ye mfa ni die made to me se no se den na amanfo bi bu sore ni bi wo ho a ene kwasie omo da so wa sore de mfra no pa no nso 2
2 hours no womo ya ma de asa essence womo de womo sumo munyame wo afutu bi afama womo afutu amede be ma honde say yehwe oye 1 Corinthians chapter 11 mpa amamre yin hihye a owo bebiara awo no kro otwada di enyidi edima ho nti say hwe current a eye se a ayekusu no ye Christosum hihye but also because of the spice na tell onam asrafo no mbahwe da say wo di amamre no so a obohwe nti Paul say mon ye ma asomjemra nti say wo ye asorku bi na bebede mo beye all night ma abur dam 2 hours and another 3 hours a yareba aso no botu aso no ntum so ano nti na mebi o ha ye by ignorance I say yimidi bia ye yiminti no obandam because Hosea kan o say onam de yimidi amema yinti warhra yem bebre ye gina yankopon din ye na mebi on fata nti asora hro na wa ye na mebi tie aban fa oye COVID-19 protocols no on yankopon asem bebra Osana about 1347. Oye na bi so see wo Europe. More than people say 20 billion no mufi asase so. Na say Yankopon ya Adom me we abada ode yen so ano a. Ode ye na ye de yen ho jim. Na asomje bagana because asomje ye Ghana be de na akwa asoma ye. Eno ne asem no. Sofo pon ye de wase nana. Ma me sambra wo so nana ye hwe. Wo ba besi a wawo mamudu. Na nkwada ni nyina afiri mu. Ede ben pa ne betimi amasade wo yesi enye honhom bi na etata nipa no ana obi beka se bia na ye yare ne wo abusuani mo wo ye honhom nipa bibi sa timisi o ya wade bu e friend amawo mtu wo ho so what ma say ana say sabi e bia na numi bi e wo fie ho numi bi timi ba fie bi ma na yesa e ma na tumi ne yesa so what ya say ebu ana case bi ebu ana se ebusuan ne tete no omukwa ako emu de obi nkwa eden etwa so what ya say e ma say nipa ne kase se ebusuan no di se nipa ne kase se ebusuan ne pe obo se sa no me ne be eden e be di se nipa ne tia what ya say it ase nipa ne de esore na obe de won se we no me very good sentina ebisa wo ho no said what ma say said you know abna yi sa enu abra wan kwa ebisa sabe nko hu kwa ya sabe odbenya ba foforo amana den awo said make what ma say ene obiti ebuso na ebuso no me ewu ebuso no eguso ya de edinga what you say obu akwa preko kwa ya se manwe ene ozi Christosum nti no akwa preko obu a abetie ya se owi abetie esi Christosum to obakwa kodi abetie obu se ne bibia esai so what you say obu ya se manwe kramai na ya so odin what you say no akwa kramai ne bibia esai ai basa kubi what you say ene amamre ye jegu no nti na nipa eguso abre said make what you say onyankopon emo krobia susuma edi kronu so what you say susuma Ghana haidi yes Ghana ya wa susuma o yan kan hayi na make tira obey de won susum kronu wa kokwan adinti abrofo no mu fi mu krom na mbo be research wa ha bo e be fa ye tumi de ko omuni mi sasa ke ni tumi wa akoma ba be fa ko said make de ni ni nso ye de na say yesomu ye ni yasum ni ye ni ye siesie no na eboa ye no ye mpe said make na what ma say obu ha na mu fie na kunya da ono kra afi so kra po a onko fie e ma ye ngunsa ana say en amane ana say amamre ye de emfa ama no ebe de na to a won mere enti ye mfa ne se obi o ha obi ti sa wo mawui eno abana de makomakudu obi so adwuma bia ni ho wonye bi da obi abaya adwuma nyamfa so sa adwuma kro no nko ade ne sa ko kan na ye ka na se no so betime afiri huhumu kumie hwe ade bi enu a emfi sunsun na mba hu na mani o bibi bia beba hu na mani no emfi sunsun ansa na den aba hu na mani what does it you know sometimes no I was say problem na eba wo so no e se wakasa otumi tra odin na hu say no ade wi eba me so no we de enye normal ma ba wo mpa ya ba so de make no what ma say sure empa bo ade akwantra na nam wo bo mpa wa ya akwantra enyeye wo ya akwantra wa bo mpa say enyeye so de make no what ma say it is say be comfort cry no answer no betie do ko ogun sasa e bo mpa ye answer no betie do we de ye friend say Boatin Costa what the message aba na baby odi free wan fan kan wo hwe a utum se we nya Ghana na odi free wo so ope number
ope me number nti emra wo ka say boma no na huhum obia wo how bi obia wo ebisa bi obia wo akwankyere bi opeso wo gea na se na why crowd so obeboa de me boa nkofo pa ye ntimi fa nkofo nhya wo kon je se wo ye wadwen so obeboa sa why wadwen so obeboa de fa number na tu wo nim se ugitu hu se wo hawa na otu anamo na oba meboa wo so what you say ebu hard luck wo so spiritual marriage wo so promise and free edu so open lucky open favor utu anamo na oba meboa wo. My telephone number is 0244 92 94 33 0244 92 94 33. Me patron na me patron muntie ni o ade a mempe se ya pon program na obi afre nipa so mesi number no ma anti ni yi eso ebi kra obefre kra no wada na jesa afi na asa me patron bon last one muntie ni yi na moncho 0244 92 94 33 0244 92 94 33. Last week you put program that party. We friends say that be party number bi. So my make pastor so pastor go mwata kwa futiu asembi wa beka chom na unso ye dro on. Yes. Dey dro abrofu dro na bibidro. Bibidro utu typhoid, jaundice, malaria. Obi owo stubborn ulcer pa and I say white. Na ulcer dey be a stubborn on. Obi a stubborn. Stubborn pa. Eno ebotase. Wow. For the last boss so aja atum oye adwuma. Nene ya de oba mafia mankwa enkwa hia na ndako wa ba bidwudwam eba gumata kwa hinaso ya Brazil Herbal Center. Okay, mo ayi ho Herbal ayi ho. Yes, ashase. Nti ndu so eguda ya de bi. No e kan sorry ne ho anase we ya mankasa. Oh, okay. Sande ya adwuma na ya ginkwa hunam enye hohom. Nti ma oyankopon. Nti nene fa number ne tudwa prekwe na. Nti so bi pe oye ebo Wilson pra oye gumata kwa je fry shuffle. 024 67 20 91 024 67 20 912 It's in a pastor number no me se wa hye ne so e ma me na se bibia ni a na wa frɛ pastor na na twetwen komo pastor Ebo Wilson pra e kan odi no ho. Yes, Ebo Wilson pra nyame sha pa gomu atakwa Church of Christ e ho no free by over agra. Yes, penyini kasa wia na asamasa se obi hia wa fa de se wodi ni de monchire mu biom esan se ebibidro hene na wo de no se he pa na ya no wani wo he na ya no wadwene wo me wo me de me bia me ni gina eye obi a wabodam obi o yare etwere adwo so kata so eni ono mansa yei a pese o giant asanom pa no me pa cha wa pese wo giant sanom no tie ni ofakisi wa ha onu wi na no mansa wo de ba na mo na say Rasta fried rice woni nyina obitima bom yo me number ye 0249 59 8081 ofakisi heba fa number ne tudwa biom 0249 59 8081 ofakisi eno no ena ena ka ho bi sade da wo ye no no omoboa na afa dwumadie ne yetimi de abro Kenkan me dwumadie ne enche bia ne de ba na wie na nwumre no nsi abrom kase bo ne ye de ebraw na mensa ka adehye mienu e wa ha ye no mo entwetwe nkomo tetetew na afa ye nkoye ne mehwe o mata de ma me hu top ma multimedia e wom na mo te saying emi adom ye ho ma me sha se free wo ba no so ye say ladies first ye first saying me fa share from Belinda Fafali Tamakulu woni me fia mankwa Tamakulu patron woni no patron okay buziano bi patron on can be grow be patron so obi apebe bi ho agono what you say if you Abraham achi nti ode no hu betwi yo ye mo akwa na wo top multimedia me patron e dey na we no TV and radio presentation na me kwa kosia ho okay what shall say ache last year wow so far no masia na ma bebre akaka no mewie me ko se me ko ye TV ni radio ba sisi amitimi ya camera ni bibia e fa media ho bia
Wow. Auntie me ma camera see as yen si mountain. Yen ko gota. Akwa bi picture utwa me modi. O ba say ya. Eni me ya was picture idea fe ba na mitini so. Oh, onya sure say rumi na de be. Yo. My memory brace only I frozen. Chefem Nicolas Duce. Wow, edini mu Duce. Wow. Once what top my multimedia then now you know. Pacho because I'm quite journalism. But she said the camera editing, cinematography, journalism and cause I never to my wow, ntinese nese waka ni nyina bom. E na wo ye. Na wo hu so de. Pacho I'm hu so pa. Sisi ayi jawa de na obitimi aye. The old man say me nyan me ama. Debut bi na akwakwa ye Alhaji Gruza bufu ye no. Obo position be was mbo position bi na say obi free me wonko akogina me bo. Edie na obetimi aye kan e hu ase. Okay. Eba ni say o ma camera say me ntwa bibia metimi atwa. Wow. Editing so metimi aye editing. Wow. Ntu ho say ni da so ho. It is like mummy no so obi tin a Topman multimedia we ya kwanya ene ye ama Topman because ye no mo na ekọ what ya say bom ne bo. It assemble na obeka cha omo amutie yen omo pese omo nso etu sabiti some they also want to venture into a journey like what you started. And they ba asem na obeka cha omo. Oh, the meka change pan say so pe media school akodia eno ani Topman multimedia institute. Me ba oni say na misuru say juma mean to me but me be do ho no for time kakra ma spend omo say metimi ayi pa na ye lecture so de omo charge yi papa omo charge ma oti ase practical no so ye ni yi pa ti me kan fu Topman multimedia mo bi biara opeso ye media bibia fa media ho bia no ombra Topman multimedia udi ni biun Nicolas Duce ma memra also ma men Nico Medase Fafa litamaklu meboa Fafa e de ba asem na beka che tifo me say like some people are paying huge sum of money to learn just one subject, but Topman Multimedia Institute is saying come and pay something small and learn everything. Umpere na upedeng. Itinene mame fa Topman number and to na fi o manfo frem da se pa fafa number na 0244022778 0244022778 de da yeso ya eni pitri aha ne ebegina na ye de dwumadi ye de brem ne na aba na wiye ne will be din who chino, okay, ka na go to kwa if you are in Jamisha. Mamencha and no chance to talk kwa me so nyini pawu. Mo bi nkwajema no nsi bone. Ghana ne eteno. Ya no ma na ekọ trotrofo yi metifo ni ade omo to PK atwemo polo eni ade ya no ma na ebo ye nyina ye bida nyamete ase bibia be ye medi ni obidum die kwakwa de commission akwa ene bom chidom bom adonten sanso ena opanyina Abdullahi Awudu general manager on adwumadi ni sina beti so programs manager Joshua Tigo wukutem den Topman multimedia enso ewo ho sanso na nyame nipa nyame akoa nana osebunsu wono ne kenkan homa no ede ema ye and also heavily supported chamfo babio birthday man ye hu and so na ye bedi wono so we chidom boy adonten